Amama Akwa ye bedi agro. Ye ba bedi agro. Ahinkane 3.3 FM. Enensi October bosomo no da etoso mienu. Identify your station. Abo sima abo no numa pa ho sima enum Ahinkane 3.3 FM tituobi kan tituobi kire enenso empanifo yesin konwa ye de tituobi kan tituobi kire e de ebremu. Ya Ahinkane 3.3 FM. Titi obi kan titi obi kire ana osugu so ayene de ebremu na ene yesi enkonwa hanem se ene dwumadie a ba bedi asema eda epunti so eye afahye ye ba behwe se de afahye a wo yemam hanem se kra mpo se na ya na ye edinu first no na ka kutukuma mu hanem se na ye shefa mekaina na natifati ase no ye besoa ahemfo apakemu na emu empu mu ahemfo nkitenkete kra mpo no se de ombe fa om ho mpo a on be di akiri na ye de aba petesumu wonom na ye betutu nkosua na nka behu se kwabrane so yawa wo so no na kosua yi amanfo efom na efe na nika ye se na akono sesi aye hu biem den ana basa esia ama ahemfo ne ntokwa ne musuamu ntokwa bebre ntisia omanga na hanum se yen fashion ne krampo bebre krampo ye ato apansam they say ato apansam banga say ye ato apansam afashe bebre first ye ba be chef an okrobi su ara be hu se emu mabu omo wa kontumu e de ahonke kan ya ho peprepa ye nu se afashe we ba be du su de yankobia enya de a ebeye nanso si eni ho no bi ebe de de mabu krampo e den abefi kanwa be kun pempempe nti ene ye ba behwe afahye adwa ba kanwa ya
ansana no memfa enchia sonko kra mpo enkoma abusua ene mahwere modehye makoko kra omo de ye mamu nyina yako titu ene eye na otwe ese mu Ghana ye nigedie adwumanu mu no yante asempa kra yante asempa eye ye nana ampedu eye odwuntuni nana ampedu na otwe ese mu akra ono so eko nekwa ana ya kra eye jenua bema eye yenua ye bema yenyina ya de ya damfo ye papa Spanky ye general manager ewo Bosome FM endura eno so yante asempa kra nyame nim kro ni enura enkra no anapa me sorry ya ye frɛ me ese misa eye no nukro ni nyame nim ni me botoye enso owo honum ya na yesi ekura ade a enkwa entimi enje sabre mi hye abusuafo ni nyina me mamu nyina hyeden emamu yako pa enti men sembre no ene me wo ofa anane ewo hanum sei ofa anane na technicians no we pancho mom pin me why na feedback be na hu ade you do bro mosa bro Kanwa ahinka na 3.3 FM titi obi keko studio B na makwa akwaje ofa anodi sem ofa imagine wakwa aba meje usutu na mpa chopom ti sen rade adom hu ye na wonso adom yenso ye hu ye na eye ana ababeda onum ye nua be ma Spanky eye Bosome FM yom general manager ana watwa nanum ewo ensiedo nenso oka na waka ne sen woni de efi dia pa nyame na dima ono anso na esan eje enti nyame onfa ne kra ensie pa ofa eja we de na watwe yesem yesi ehwe afahye se de midi kan na me de hyase no se enka first no na enye ahemfo ntokwan bi na nsenya bebe kura na nka bo se afahye ye chefa na emebu ani age ubu se omom wakontu mu amanone efie kura omom wenkran kumase obisi ye kwa afahye wo yikrum ubu se edi ahokeka na sa bene kwampo ye na se ye twade kruma ye de obia se obia da kwampo o dwen se anka afahye beduso na nka waba se ye hu bi eti ode ofa yemfa honum to yeba honum se ye ofa ye kasa afahye kran pa ya na ye den afahye ye kasa afahye na ye patch dressing ye den ya afahye oti me da se me tiefo ni adofunu nyina mu bia kwa bade ba 93.3 FM ayenkan afahye ade bia afi afi na ye afi bia na nanu peda bi di so se sa dawi ene koi nyina ye de beye adwumadie wi se bi wo ho a ye de be chia ya dofodum ye beto nsafre nipa bibiri afahye du ani nipa bibiri bakrum pia koni krum se okoshefa nana ye mihu se afahye ne ye de a titiru nananum di si ho ma enipa a ewo krunum e de be kai bibi ye de kai bibi afahye de kai bibi we bia ye de kai bra okun bi ba krunum ye de kai bra ekom gu wo krunum bizo ye kai bra aduane bi pie krunum aha ene ni ade anananum no mo de ye de kai ndi ye kase ye kwa afahye ye de kai bibi ndi na ma ye ko afahye fa ba bi sa na me na ye se fa bi na ye se ye ahyensudie me kro sa ana esanso ebeye ahyensudie ama omamu nyina ebi ni fa ahudi aga na nya no ze ye omani nyina fa fida a chese ye de shefa ye de kai sada no bra osaji fo gina simpie so ji fa ahudi ma omai Ghana bia ye de kai a ni ehu se ye sampa oman no tatam no na ye nya fa ahudi
di na sɛ ɔyɛ hyɛ ɛho ɛfa na sɛ meka mehwɛ de metie de wokan ase de a na kyɛ sɛ ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ɛduru ɔnom a ɔman no ɛde kae sɛ saa berɛ wei sei mu na adeɛ wei sei ɛsii ɛwɔ ɔman yi mu nti na sɛ afe biara no ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ɛho ɛfa na yɛde ɛyɛ ahyɛnsodeɛ kae saa adeɛ no a ɛyɛ siiɛ no ɔfa yɛda ase ɛnɛ tete obi ka tete obi kyerɛ yɛkyerɛkyerɛ sɛdeɛ nneɛma ɛteɛ ɛwɔ ahanom sei paa panin ɛwɔ hanom sei a ɔkyerɛkyerɛ yɛn sɛdeɛ afahyɛ ɛteɛ enti ɔfa ɛba ne saa afahyɛ no yɛyɛ na yɛwɔ mu ahoroɔ bebree yɛwɔ ahoroɔ bebree wɔ hɔnom ana ɔman afahyɛ no ɛyɛ baako pɛ dabi ɔman Ghana no kasa ahoroɔ no dɔɔso ti kasa biara nso wɔ n'afahyɛ kasa biara wɔ n'afahyɛ a ɔhyɛ obi nim da ɔde bɛdu Bolga ɛna obi nim da ɔde bɛpie wɔ Kumase ɛna obi nim deɛ ɛbɛto no wɔ Asante nti ɔmo di saa da no ɛde yɛ afahyɛ nyɛ nyinaa ne yɛfa afahyɛ baako dabi ayi sɛ ɔman Ghana nko a ɛna yɛ nyinaa yɛfa afahyɛ baako a ɛyɛ saa independence yɛfa ahodie da no ha ɛna yɛyɛ no saa anaasɛ Africa nyinaa yɛsɛ da koro bi pɛ ɛyɛ saa da wei yɛde kae saa da wei anaasɛ yɛsɛ kristofoɔ ɛbɛ bɛdi bro nyɛ yɛde akae bro Yesu na wo na wo ne niwo dabi ni wo ni yɛ Easter ni wo ni yɛ Easter ni wo ni sɔre ɛyɛ Easter ɛna na wo ɛne na dwuma ɛne yɛ bronya nti saa afahyɛ deɛ ɛnde wiase nyinaa na mmom sɛ wobɛkuro biara so a ana ɔman biara so a kasa ɛhoroɔ a ɛwɔ ɔman no mu no ɔmo so wɔ ɔmo afahyɛ a ɔmo hyɛ nti afahyɛ nyɛ baako na wo kuro mu akyim aboaboa nom si me aboaboa yɛ twedwura di odwura ɛde kae bra yɛnya bayere buuso ana aduane buuso na akyim asɛne ɔmo hyɛ fa ɛyɛ yɛde kae da yɛde di bayere so yɛdi bayere pa saa da no ɛne yɛdi bayere bia afei de obiara bɛtumi adi bayere ɛwɔ saa kuro no ɛsiane sɛ beboso nkɛse a ɔmo de ne baeɛ na akyiwadeɛ no nti ɔwɔ bere bi a ɔmo di ɛna ɔwɔ bere bi a ɔmo ma ɔmo ni ɛno yɛhyɛ ho fa ne mu yɛn akyem aboabofoɔ ankasa deɛ yɛtwa dwira ɛnɛ yɛhwɛ afahyɛ deɛ mɛma wo ɛkwan na nkasa deɛ mahanom sɛ akyem aboabo hanom sɛ no mudi mafahyɛ ɛsiane sɛ dwumadi a yɛdi aboabofo bebree ɛwɔ akwantuo mu a ɔmo tie bebree nso wɔ fie ebi nso wɔ baabi bebree sɛdeɛ nti ama meka saa ne sɛ yɛbɛbie telephone lines no na ɔmo nso mu tie yɛn no obi ɛde sɛdeɛ ne kurom afahyɛ koraa ɔdi no ɛde aba nti ma yɛn afahyɛ aboabo afahyɛ kakra na yɛhu sɛdeɛ n'ani so yɛ dɛn ɛsitie otu medase aboabo afahyɛ no yɛhyɛ aseɛ firi adwoada kusidi na wɔtwe yɛhyɛ aseɛ adwoada kusidi na wɔtwe ɛsɛ mo de na wɔtwe mu na wɔtwe mu ni na yɛde hyɛ fa no na adwoada no sɛ yɛsɔre anopa a nananom sɛ esiesie ahemfie prɛprɛ ahemfie siesie ɔhenom nananom bɛ penti fie a na ɔbɛ di ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bi wɔ fie a adwoada ne brana na ɔde yɛ ne nyinaa siesie fie prɛprɛ fie dodɔ mfikyire na yɛyɛ saa nneɛma no nyinaa wie a yɛafei ne yɛakɔ ukuada brana mese adwoada ne brana yɛde siesie fie nti ukuada no nananom ayi nkonnwa nyinaa nkonnwa nananom nkonnwa kɛseɛ ne nkonnwa tuntum yɛyi ne nyinaa ba animu na nkonnwa tuntum ankasa de ahomakye na ahenema ahorow awi nti adeɛ animu tete kɔbɔ no nsia no afei na ahemfo no nso yɛbɛyi ɔhen nkonnwa a ɛwɔ efie deɛ nananom tena so a yɛtena so ɔbaa ahema akonnwa nananom akonnwa yɛyi ne nyinaa ba ne abɛhoro akɔ sɛ nsuo wɔ aboabu mu ɛde anka twadeɛ anaasɛ akutu kankan ɛde ahoro no fɛfɛfɛfɛfɛ wia nananom de hyira bɔ ho ne yɛde awia agu awiam nti anwummerɛ no na pae fita fɛfɛɛfɛ nananom asan asesa ne nyinaa kɔgu baabi a ne ɛgu yɛde obiara de akɔsi baabi esie nti adeɛ kye dwoada yawada no anɔpa tututututu yawada ne yɛtwa dwura no yawada no pa tututu na ahenema anaasɛ ade hyeɛ a wɔn kɔ ban kɛseɛ mu yɛyie no wɔn akɔ no wɔn akɔbɔ kwan wɔn akɔdɔ bɛn mu akɔbɔ kwan atum sureyin kan de ne ɛban de ne mu so nti na yɛabɔ kwan ne yɛadɔ ho tɛtrɛɛ
na yakɔbɔ kwan no pa saa bɛbɔ no nsia bɛbɔ no nwɔtwe ne abɛfie na yɛabɛpɛ biribi adi ɛne twene gurui dwada no ne yɛtwa dwura na yɛawada ne yɛtwa dwura na nkasa nti yɛkɔba no mu ba yɛabɛtena se abɔ ntwene agora nananom ba mfie no ɔmo no ɔmo ba nti yɛbɔ no mmienu pɛ na ɛsɛ sɛ nana kɔba nkɛsiem ɔhen tiesie ne ho ɛne na ahemfo nyinaa sa so biara kura na ɛso n'akonnwa ne asa kwanten afa kuruma kɔba nkɛsiem na deɛ ɛfa sɛ yɛdu bankɛsiem a ɔhen ntimi nwura ban no yi sɛ ɔtue sika nsa Krura. Ono so ne banya o. Man ne ono ankasa ne die. Krura ha. Ono ankasa na ne banya. Jase hin die anim. Na kontin di nanim. Di kontin ne beba say na ntua ne sika ye ma ne nwuram. Di kontin be kosa na yen ho na one na na no ba no di sika bre ban mu hin no. Ani ma no so afie kwan dem nsan na ye omo bue ona na ba e bankesi enum. Na ba kansi enum a in fact ono ne hwan so yo hin a one hwan ura ba no mu areho be kan we say eye nananom mpo ura mu a tumi bi wo ho a ura ehu se wadu ba bia mpanifo wo nti wo yo he a areho be kan ti na den ti na ema kurura ono ohimpo mu ano esika se be gini sika ansa ansa no no watimi ewura mu wa ya de otu eba na meka se oba ne ye ono ankasa ne dia nanso mramu no ense se ohu ba bia ne nananom da na daache ono ankasa po be kwa akoda nti afie bi okoba ko pe okọ ho so otue sika adi nti wa avise osre banmufo no se oba abehwe ni papa no ana ne nananom ba bi yede om etoye na unse penifo se yemfa yesapan enkwa himfie nti okwa na se ope bibi kakra mi kan na ni dwan so ka ho bra oba ho no odi aduane bayire ana se eto bi ofufu to na odwan ka ho na bi abayere ka ho odi ni nyina ba bankasi enum ti otie sa sika ni bi odi ni nyina ba de ba odi abisi ho nananom aya mamre se ne mamre nananom bom paye yi apaye ekeke kansem ko dia chese obu trans se ne penfo trans wa himfie no edi asem no ho so omko keka om sem to bibia wi om wi a om san yi apaye asre akwa ho san eni nyini kire saa time no ye kɔ hɔ no sɛ na ɔhenya kɔ hɔ de a otua sika no kɔ ha ɛna obia timi kobi agye sɛbi mpreduasa bia on kan sɛ bia siremufo na sɛ zongufo obia onyo de hye na nyesa on kan me siri na ɔno at times na no mani ma hobi na mpo na saa nipa mpombe den hu ɔmo kan titin yehu first kan tete ni de ni ehu mo ene de bia asesa because ene sabi no fufu ni gina ho na so wa steady ni ya hu so ye no ko ne twi no obi ehunu kan ndi se nana no ko ye ni nyinza ade ni nyina wi a afi na to se wo pese yi apaye ma no yi apaye ma na wansam oti ensuo ya tai ensuo bankasi enum ndi se oba bi pese owa opawa okwa sika kakra kane no bia simpo bia na taku bi coins ode kwa no de komana na se munya paye ma me mpeba na no de nsa to no so nya se su ni bi de awohoro ne nsem ana na furu so na bom paye ma no odi enu ebedu sa afie no na oturuba ma semba ko no oturuba oni hwan obeturuba nti sa ya wada no eni etwe sa adwura ni nyina wie sa ya wada no eni ye sa de nyina wie ne yakum odwan no e de odwan na to bankasiem abwa he kum odwan na de odwan to bankasiem gya ne ho ba wa pa ne kokofa ye gya ne ho ne abefie nti ano pa no ade achi fiada no pa na nanu akudwa ahema ne akudwa na nka ya wada ne ye ba ye kosia sa de ne ye ba na nwumre ne ye san soa wo hen e de ne konsuum ya wada ne ye soa ahemfo de wo ko insu kasiem eno nso ye kwa nananum nkonwa ya ntimi anhoro no na se ya ejaye ye eho ye kase ye be ko ensuom dia nananum nkonwa ye ho no bukuada no ende ye de ko ensuom ya wada no anwumre no be bia yakoba mu no mienu aba be no miensa na no nan no ni asan so na nanum de wo ko ensu kasiem akotu nsu agu omoso eno na se ye kwa omom so so niema no be sa ka om na omu him so him
saa mususu ya wane ade niema no ti ye de koba saa na nananum ti aduane kɛseɛ mu obiara di ti ade akye me denda no a me denda no nananum sɛ yɛnkɔ na obi yɛnkɔ pɛduane a ebi a me denda no efiri adwoa nyinaa yɛnkɔ fu adwoa na wode bɛkɔ pɛ waduane nyinaa sɛ na me ka sɛ ɛyɛ ehusiesie no wode bɛpɛ waduane nti adwoa da brada bɛdu esa no na wukua da yawa de fia da on sɛ saa nam yɛnsa no yɛde hyɛ fa no ne bibia nti wuntimi nkɔ fu nti me denda na sɛ sɛ waduane bia na wakɔfa na me denda no wakɔfa waduane de aba bɛtena fie no ɛnde didi no an yegu so a kwasia da no na bɛkɔ asɔre ɔde aseda bɛkɔ akɔmɔ nyankopɔn sɛ gya wahwɛ ne so ma nsu antɔ pasabasa bia nsi obi ampetiri mu angu saa bɛ no so sɛ sɛbe obi fi mu a yɛnsie no yɛnka bu yɛnka sɛ wobɛsi a yɛkɔdɛ obi anti sɛ yɛsoma si afi mu saa ɛfiri saa dwoada no ɛkɔ no nyinaa no obi fi mu a yɛnka obi nti kwasia da nananom bɛkɔ asɔre akɔda nyame ase na yɛwie a adwoada ne yɛwie na adwoada no nana bɔ dawuro sɛ adwoada wo a yɛnyina anim sɛ adwoada yɛbɛbɔ dwa nti nana bɛma mmerɛ sɛ na ɔmyɛnu pɛpɛɛpɛ na obiara wo fie nti sɛ wobɛkɔ afuo mu sɛ wobɛkɔ adwuma mu kane no ɛdu saa adwoada no a abɔ yɛnkɔ skul mpo ni a yɛnkɔ skul nananom ma teacherfoɔ ma yɛ holiday sɛ yɛmfa mmra yɛmɛhwɛ yɛbɛhwɛ ne yɛkɔ skul a yɛakɔtwerɛ ho asɛm nti ɛfiri saa adwoada baako no a meka ne na wɔtwe ɛbɛsi na wɔtwe no saa da no nyinaa sɛ skul yɛpɔn no nkron a ɛbɔ no wɔtwe na nana teacherfoɔ apɔn yɛn sɛ yɛba bɛhwɛ fa nti yɛyɛ wɔ nyinaa wie no na adwoada nananom abɔ dwa kɛseɛ na nana tena no adwam na ahemfo ne nkurɔfoɔ bebree biara bɛma ne tiri nkwa ahemfo no wɔɛba na obiara de n'akyɛdeɛ ɔmo bɛkyadeɛ kane deɛ nanka ɛda saa adwoada nananom bɔ dwa ma yɛbɔ afɔdeɛ so yɛbɔ afɔdeɛ yiyi sika kakra me kae ɛtwa mu biribi yɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ paa ma yɛnnuan ma ne wɔ nkran nso bae bɛka kyerɛ ɔmo bɛboa yɛn ma kuro no nneɛma bia ɔmo potɔ bob ɛde babrɛ hyɛ light bebree mu wɔ kurom a yɛnnuan ma ne wɔ nkran saa bere mpo na kwame onyankɔyɛ saa nnɛne royal afahyɛ no ɛnde yɛ afahyɛ twa to a yɛyɛ yɛ yɛnyɛ bia yɛ fɛ papa ɛyɛ fɛ papa ɔfa wakasa paa ɛyɛ ɔfa anane anaasɛ ɔfa JB ahenka 93.3 FM yɛhwɛ ɛnɛ afahyɛ na deɛ nti a ama kasa na yɛ bebree no ɛne sɛ yɛhwɛ wɔn ukrom afahyɛ ɛnɛ aboabo afahyɛ sɛ de mu di no ana ɔka akyerɛ yɛn no ɛte saa deɛ na yɛbɛhwɛ afahyɛ ho ɛmfa so ɔfa bebrebe yi a na mo sɛ bɛyɛ a mo bɛma ɔnana kwan ansa na otue sika kura mpa ansa na otimia wura ɛbɛn mu na ne nyinaa na emfasodie bɛn na ɛwɔ so ntia na mo yesa yo wotu bi dase fasodie ne bi wa fahyɛ so papa on sɛ nananom edisi go sɛ saa time no ɛni my neatness ɛma yɛ ho yɛ fɛ kuro no ntumu ɔfɛ ɛsan dododo mantam ne kwan ho ne wura baabi wura wɔ ma isi ntontom kwan yɛ tɔso bio wobɛhwɛ no onua ntam ɛnwo na wafa so de sisi ya penifo efise saa tam na yeye sa penifo aba mi ke bia na me bia bi wo enkran oma na o ye pani na waba oba sa sem bi ofi a na sisi na onu ehu onua na odonko so ehu ni nyonko na adamfo abum na de nka bomu ba se ba se ye chef nse ya bomu na me ma ba otu me ba ho no a waduane a wono na me no watrase ya didi ya tunse didi onso ba ba fie na me so me ni ya tunse didi na de odoba ba ko ye maka watimi nyina nanim nti afate de afate so bebre wo so na nim titiru ni se na ma yeye ba ko kabum titiru ni na ma yeye pa no nti ene de ye nhye fa so de ahunidie so ba na na mo kwa asori na nanan mo ehye mo hye enseguo mo ne apaye ni we mo nyina achi no ane no mo nyina mo no aso nkase ye bia ntini ye be kwa asori ofie no ye begu ye nsa nyina ofie na mo san so kwa asori yo me be to me papa odi ye wie ye kwa asori ye wie no ye kwa asori no dwem no na se okoda nyame ase nti okwa okase ma shefa wi na me ne boa me na ma shefa nti akwanhia nti esane amane bia amade a na chese me da nyame ase nti se duro no okọ de na hemfo nyina
kan tete first pa fashion de ne ahemfo me papa ka ho a me ensa konti ohen ene jase omo me ensa na ne ye ahemfo nso na omo ye na e fe pa comme presby so dem ko transi ebno osofo no ju wia so fa san bompa ya manananom wia wa bobia ma kru no ntina fashion de eno ne ntia na nananom kwa sore no eno no tia na nananom ko asore eno no na ukasa ni mba bi nso se de ye kan afahye ho nsem yi na ye mo so ya wa no ene nsuo a ne guo no mo na ukasa yetimi di bi bo ema ne mu kura na ne na fe so no na wa wo no na nkura ne bia na oni mo na hu sunsanso bi boni bi wo mo so ana roy penia na okru mu ana ene sunsanso boni bi ni o first no de na in fact kwanya nananom fa so ni nipa tena no ani gidia ne nipa wo no ene ntisa ene ho ne be ko se o konfo bi mfensu obi mfensu ngunu so wo bankasi onko oni gidi wo saade nti onko but satan na gidi wo ho no dan bible say de mu gidi no na de mu de manu aka na eno na me so nti o se na me peba na no so fi na komam impo se onu ankasa no odi ya base ye omnye saade no onu nya gidi wo mu a ebeye onu nya gidi wo mu se de omu yama mi ebeyi nti ampanso ne nkwala ewu wo mu so no na minni asodin ni basabasa bia wo mu so kwala ni bi wo ha mi kwala bi wo ye boni e wo so so san kwala ni bi no num se ye jiwo mu sa ensuo ye de bo ni pass mesi enkan na masa akwala we se free mu e ba enkan hoho na wo kuruma no mu yes apa hoho na wo kuruma ko sete na nya tue sika no wura na meka so tue sika no wura ban mu dia obia tumi ba hobi jesus sebe tani na no ntumi mabi so ndi se nananom ayi sa amoma omu obia wo kai bribi ye chef wie ya ye ba afie ye wahemfie edi be se na wotwumi enupe ene nkrofo mpanifo bi twetwetwo bi omu baaye se omu nam ensuo bi so ewo kuro bi enam omu nam poso no omu kotu ensuo bi bopum omu se omu duru ho no omu ship no ko naka ntimi nko no omu hwe no ensuo no omu nsuo na mo hu se omu na nam fa kubragie no soma ahemam bi bunko ba abuabu mu ko se ensuo nto omu ko sa abuabu nsuo de be ya amamre ema no na okoye omu ko ya mpa ya nti omu kan bi se ne omu timi ko tu ship no ko yu sa nko andi ya nti omu kan bi na kromu so na ewo panifo bi from maami ya aboabo akosi aboabo abran aboabo isan se sa enema na omu ye ni ntino na omu nsuo ni be da omu so enti na wo ye penia na okromu num se na wo gidie se sa de na na manyin se ne ba na se na bia nyame na na ma sa de ne ba o mi de first de na me gidi se eno na manyin se ne ba se se de onyin ni o se de mahu se ba go ane bi efiro no a ne na je se ko hospital ana se o yusu haban nu first de na me gidi pa se de na me gidi ankasa date na ma sisi a onji ni se na me ka se de enuane na ye di no nuane ni nrunru aye no na sese ma sori a ebe wi san first na oba bi mba pani oba pa se be won nwie pa be hu se wanom nsan bodie na edin so over eda etwa to mu de share fa wa babu kro mu anum se pa be kai ntimi nkai sa da no che me da se pa fi se da o ma hin share ne fa kesi a wan hye biu na yenso yan hye biu so o ma hin share fa kesi a bosom prache ne fa kese a no ko nsuo mu a e na aboabo ne nkae no yenyina yenso e ko nsuo ache otumi hu nkae eti bebia me busa sa na ugidie o ho no mo no e ho na mbese we kase sisi akra de yen hye fa ne biemu ni ntino a mi hu sa ne ma ne biemu ni ntino ana mi nim ni se ma sa ne ma no sisi ana ebi eni ho no mo be no kra mu because sisi ana fa no ama me no mo jeje mu mo toagu mo to pansa mo se no mo ni nyina gu kunto then I want to basa because apiri yes sanete enti nka first na ko obi ogidie pa sese me nwo a nyame ho pa nenso no sabre no
said the nananom so omu wiari nation no omukọ asọrọ dem so ko bom payo ne nyina echi no munya mafim minim say wo na pani okroma no say na bia na kan nkran bi mpo nimu no omukọ gi omu free sa enso nimu na hu say bia wo san nkran de mu ni ye bi mpo ne de enso ni so ka say o san nkran bi kura onimu obi mu kura na I say omu guso omu bo omu bra ye say omu nye omu basa Ghana ya tutu enema bebre jeje mu ya say enema ya say ya mamre bibia ne Ghana bibia say ya say bibia ye see hwe de ofene say dey twatwo kra mi dibisa say chef on okromo num sa afasha na natefa share ya kra say na de connect say enfie aduonu achi kra eso sabre no say nka sa sabre ye ne o me ne o kasa ha num say nka na natefa etiase ana say nka o chef aka kromo num say me gidi say nka ya fa yontuma pa efra ka kromo ebe ne fa mu tie titi obi kan to bi kire kotokuma mu hanum say ntokwa no bebre no muntie hu sanso esi a ede ba titi obi kan titi ewobi ede kire papa ye hwe afahye na afahye no so ayotwen ensen bebre pa ede ba sabre ye bekọ akwankwan nuase no numa ba pa ho sema aduasa enson ye bekọ akwankwan nuase ye ba ye betoa mo so Kanwa be kum pem kum santio kanwa be kum pem kum santio kanwa adwa ba kanwa ya kanwa Mama Isa.
Yeah, baby, agro. Ankwaye baby diagro ahenkan 93.3 FM ye free akwankwan ase aba sabre abono numa pa ho sima aduanan baako ye ko aba nene akwankwan ase eho ye de papa nene enipa ne ho ekodi adwamu enipa ne ho ekodi adwamu a ene awowa no esumgu no so no Foster Eba chomo hwe Foster ma me why na bia a ode ni ti afa bia Kwame Asante munko hwe Foster woni mu ono mu na munka chen se ontwe me ba na me de rob aba bedwutwi na no ne so e de ama no enti na ye kokon nu ase no Foster ye cratch na oye sports e wa hanum si no aha onne ne wo wa no e bo na no so enti sabre ahenka 3.3 FM maybe telephone lines no na won so wo de wa fashe na mudi se akrambo no munni bie mu a di esusanso krampo di abremu kru eye mansu nti ana denti ana mezi sa fashe no munni bie onso betimi afre na woni yen ache ahenka 3.3 FM eti telephone lines no Vodafone no 0201 944 485 0201 944-485 and MTN 0554 820910. Titi Obikan. Hello. Titi Obikan. Me pachori ni me bia ofrefi. Me pachori ni Osofu ya pepra. Me bacho afashe ben na wudi asesi a munni bie mu krampo na ade me wompa akani nya oba na ne ye me wompa aha e do na akani na no bai e ya me tete a ni me bi e koso no enko su bi e na wo ka se ya sama kan ye me ama so munen tokren sa ani me di amare waba ye best company o ma de brema sa na amai ni kuru kala mpuma pentra sa because famen ko teme zunka ubiti zu fota afeto kwa kwa na 20 mfano mo bado se oka ni nyaka 29 na ko ni wasu mo sheshe kuru ate numu na bibi wo sa ya ko ba so ko mo se ya ni ni pe so ni kasa na ya no mo kasa na yi ntubi na fi mbra na ya tikuru ma e ba ibu ye na wo sa Keda se unso oni nyame entina Ghana mpanifo amutie yen sabre ahin kan 3.3 Oma nyama so twen entokwa ehia na yen kofa ye nioma ye titi nioma no na yen hyefa na mboa ye man nyina ne yen kroi na mene wo kase manso ne ntokwanti obi atimi ewu ama mene wo kase o hyemochire bebe se mfie duonini o hye hono ma wa chinchin ye se abusua ni bia ntimi kwampo nsi ho nkompo na kwakofa ne se kwakosie no adan enipa ne bone be na oyeye manso enfa ene de yemeko kanwa ahenkana 3.3 FM nso betimi abowre mu na afahye a wudi okuro so no oni ya che na sa afahye no kwampo mugusu ehye biem omogya na den ne man ne ba ya nti omogya sa afahye no ohin bia ni kuro no munti na muntimi enhye fa na den na den ne ba ye kanwa Titi Obikan Titi Obikan e pa chodi ni be bia ofrefi abo atani afase bia yi team company phone ba kuma
na sesia na mugusu she ze yen je bi hey yo ansa na mo matimi ahye sesia amani na akoye ni na akodi egu ampanifo mo kom na yentumi chef ano na ronin so because enfano timo pefra me kai meri pa ko bi wa ni afa na pele empano petutututu obi o cha etire atitenkrana o jino tumu ha no ba bia mo ankan ya yiwo ya na o ti atitenkrana penyampa ya ko ya kwana na o ya atitenkrana ya de ne kwa obefa afashe so echo wi ati obi krana entino yehuni se na saa niema na ho ne nso ede ehu bokesie bi ba kroni ema obi ba mu kra no ni paboni ni ani yehu entino saa ina mo ye ne de yesrama monkana amane ne amamre no entimi enya djuma papa jo jeda sipa na mi show bro ba mena kojo bon fon ho kanwa bro kanwa ya be kum pem kum santio kanwa be kum pem kum santio kanwa adua ba kanwa ya kanwa eti won so betimi aborem na wo de sede wukrum afahye na nketie sesia akrambo no monhye saa efa no ebiem sesia amane ma nyina titia pansam se kontebe ewo krum wonmo no na won so won yen ache ewo ahenkan 93.3 FM sabre abo no numa pa ho sima aduanan no enum na no nsia bo a ye beso yeso na no nsia kase bo enso eba won so wakwan mu ahinkan 93.3 FM titi obika titi ewo bi ekire sabre abono numa pa ho sima eduonum baako ofa eja sabre say tu empenifofo eye ahemfo ai wo Ghana ha no afa na nyina sisia mansunti e ma yentimi shefa e ma enema nyina titi apansam tu ahemfo no fo na fa wonchi a etwa to krampo afa we dey answer na no me pa cho ma me fa obi aba ho so ma me emfa no titi obi kan
It's a bit. e ba cho di ni bia o frefi Frefi gumo kufu aguna so duro first na yeho yebo ahoba kase na what the be aye life more but I say ahoba nkra what say what that is down the shed na wo ba ahoba kase we try to like a city go for omo ye den ya what I catch from where you drunk kind when you find back I do not get 15 August 15 August bia ana mo chefa no yes chefa no we have August and it was my I don't ask you kind I'm a brother but ina to kra oh it's before I say up ah this say so duro nso afashe no kra mpo say mo so nkra mo nhye biem yes mo hye first no oh first I appreciate na papa and go to my from apa aboshe then the program mo shekwa ye mgu assistant bra adium kuya no mo so ngwe oyi wa kam oyi wa tim oyi wa am dam ti sanko a yo empenifo tie megidi sese de omutie na omo so omo be fa omo ho adwen na omo ayoto anuoma yi na omo hwese de niam so ebesi akoyi afa je da se pa na minshao amen ofa yo utumi dase asema me ka kire mpanifo a sebi omo bi omo di mu wa ahinsi mu no de me kan se ba koye bia koye na ye nanti twitwa no emmoa yen we ayi sei we ensese odi hini we ensese odie we omo yen fa yen ntufo actitiru yen kutukuma yi mu upa mu de mo akutuku mo yen fa yen nhwe asante taben na asante ahimfu bi yeti so ahimfu bi eku ewo bibi ho de bia omo ye baako ti yen so mo man yen baako yen bibia entwene se obi openi kuro yi no on pese manso mpo beba onini ni antem na nkantom se akofa boni bi aba te futu am de betu nananom se yesrew omumre omum kasa mre omum has no mu se nipa ehye omase no ye hye om ni esua om amadachi omuni ho a ahwe ni aye ni omu ye ni bia ama kuro so akoso ti mi sempeni fo se omumma sa adi enye omanim kan etimi ama kuro no anase oman yewu no ya fa yemtuma pefra dase enra na watwe se ne sabri na anokwa nipa wura ho ababo ha ne wura ho papa inu amma no bi a won papa no ho kan ye titiru eye mi ankasa nyanko brebo eye kwaku ni mako na sabri ni papa da keteso a ne wura ho kwaku ni mako ni papa Kufiedu oda keteso a ne wura ho oni ni nua Kufi owusu mo nyina yakọ ni kwakunya ku ni makuni ne yere akuamenu mo nyina yakọ afi eye papa we papa Kufiedu asem na mekan ofa ya adechi ye ya adechi ono a me classmate no me no isi so abe wo sabre no so da mpa so nti ono so me mani ni wo fasefo ebusuan shedding ye nyame me mani shedding pa se on shedding on tintim wo de eda obia ko me nyina obia beko basa ya na ya so be ndin ave me chia me yire oba mata na me mani na nyina danso so me chia no chia obia de obia yo ebusuan nyina so eda se ofaje bi eda se papa nyame nshrawo se de bia ye frewa won so nya daje na se obre betina num se na so cheche ne memodi ma etiefo de man yen no nyame onsha pa o ma enko tenten o ma onyini enkodu 93.3 FM FM no san so kra de FM ni 2 na se ne 95 point something nshra papa ye woro da se ne e besa hia yo ahinkan na 3.3 FM titi obi kan titi obi che ene ye afashe se de afashe esitie ene se de afashe ho ajetia pansam awo ye mamu nyina ama sisia ama ne manyina aye basa no